da Yesu asesa no pai onam na domine tumi ne na wo den so na ode a chawo na me fa babo na yeni nkomo ene se Yesu Kristo da romanti obeye nhira adwen sakra wonya ama nipa bia se utimi sakra wadwen a eno na do be konkwajem Yes. se enipa trash wo ho na se wan sakra ado be koseyem adwen sakra wonya na masra wo se kotasia mi kotui taking it serious na amwa empeja wonyina yie Matthew chapter 6 Matthew sampa etre ensia ninchichemu aduasa baako besi aduasa nan eho kakra na mpase de kasa jo wasejai Osenti mo nwenwene se ade na yebedie anasa ade na yebenom ana ade na yebefira na yenum nyina chi na wiasa manamani die na moso agye nim se yenum nyina ahia mo na mohwe Nyankopon ahindie ne tene kane no de yenum nyina beka mo ho enti mo nwene wo kyena ho na otwena na bedwengyere ne ho na da biara bone doso ma da no o said jo message ni seche Matthew chapter 6:31 osemo nwenwene se ade na yebedi ana ade na yebese yebanom ana ade na yebefra na yenum nyina ti na wiasa me pese anipa bia tie me amen amen ade a master de wo wiase sesei aye saade we ho saade we ho yes nipa bia what this earth adwene ahon the tisi but aya me di ko ye di ko school ane se me pese me ko school wie na mbabo bra nakosempa what you say die nipa bedi die nipa be hye die nipa beda no ne adwenwene die nipa be fra adwenwene kese anu ni nipa ye bun se anu ne abrabo what you say yes but I am ranche ne maba wa tirika so osuku nyina ye saade we me ko school se metimi abo me bra mitima bobla what you say nakosempa enti nipa dadwene ehon de gina sensei ye sori na pa ye tumirika ko ye nyuma so de ye bedie ne de eba no ntia matrasa sisia woni so nipa need adwene ama ne kra okra na woye mu na dabi ye betam na to gem no nipa nwene no ho nipa adwene nyina wo honam we so se nipa satisfy honam ya ana ohunu won se wanya ahoto what you say enti osankafo se onipa bra wo bra nyina obra ma no na de na kra anasa na koma hwehwe na nya de aban emam na so shawo se sika mi nipa nabio sanso na ehwe emia niwa sanso na da emme tekrama na ye funu so nyi aye what you say na say yes ye funu nyi aye tekrama eda emeno ene hwe emia niwa ana ye funu so nyi aye me pese obadwoma wotie me natie ne yie manya dwuma wo Barclays Bank ayanuoma wo ya samanya de amadie na manya de mefra manya ba bia medantua ne nyina boa honam wo yi amen ni wo kokofuo aye honam wo yi matanya ka aya dwuma aye honam wo yi what you say enipa ye tiasia no sese ye transma honam ye transma nyame nipa mi adwene so abadwene ma ne kra da what you say enti nipa kra to topiti wona won kra ba yira doso efiri se always ye dwene ma honam ye dwene ma okra yes nipa se na no pai ba bia wote ene ba bia wugina wona me ba ya adwen anka bepe jemeso amen you want to free we are senior maso sika na bi kan se urade domo na onya bi afa but a masika ntrawo ni padua
musika nkyɛ wo kra obi anhyɛ saa asɛm no nso tie ne ye musika ankyɛ wo kra yes ɛyɛ asɛmpa na meka kyerɛ wo no akwasempa tie ne ye ɛwɔ sɛ wohunu sɛ enipa wote ase ma nyame Paul na kae ɔsɛ mase a metie ne Kristo owuo yɛ me mfa so na de a masɛde wɔ saa ntwerɛ wei mu kakra yi ɛna meyi na di akyerɛ wo no amen sɛ metra se ne dura ahomakye bɛɛ nnɔnan ɛkɔbɔ nonum nnɔnan ne nnɔmmiɛnsa ntɛm na mohwɛ mma basi asɔre ɛnto mmirika firi fie akɔ wɔ nnwuma so a ɛnyɛ agorɔ metumi busa me ho sɛ ɛna so yɛwɔ ahoɔden a yɛde yɛ adwuma sei ɛna nti yɛnyɛ bi ma yɛn kra there is no time enipa ne bra ma ne kra wode aseɛ nti Peter ka sɛ sɛ wiase bra aka yi yɛntra se ma honam bio good ɛni kɔ sɛ nipa tra se ma honam wotwa mo ne batene yɛ pɛ honam wɔ abira ba so deɛ wode maa no biara no wabra gu ɛbɛ porɔ wate nante Neoplan station wokɔ a VIP no wɔka mpanimfoɔ no ho ne ka nnia no sɛ sɛ wamu no atɔ mene woka sɛ wɔhyɛ fridge m yɛbɛyi no body no yɛbɛyi body no adeda no akɔsie no ama no afiri wiase seesei ɔbɛporɔ ne wiase ɔbaa no so ɔtena se ma ahonam a ɔnso wabɔka ne dan a wɔsiwyɛ ɔnam bio ne yere kora mpene wode aseɛ abusuapɛ ne mpene ne ma kora mpene kɔso da ɔbaba bɛda hɔ no mfasoɔ bi ama so ma wɔn wode aseɛ yɛbɛyi no akɔtutu fam yɛde bɔde no ahyɛ hɔ ɔkra no afei no ɔkra no wobɛkɔ akɔfa si no atamuo nti aberanteɛ mesrɛ wo ɛntrɛ se ma honam gyeme so amen sɛ wo adwene bi adwene baabi a ɔkra bɛkorɔ wowɔ adwene bi adwene daa nkwa ho nyankopɔn asɛm ho nti asɛm no ye sɛdeɛ awurade ka kyerɛ Joshua chapter 1 from where 8 ɔsɛ Joshua ɛma mmara nwoma mfiri w'anum dwene ho awia ne anadwo ɛno na wakwan bɛyɛ ɔdwodwo ne bɛsi wo yie gyeme so amen wonsɛ Paul nso ne bɛbɔ mpa ɔsɛ anuanom ansi mo yie sɛdeɛ asi mo kra yie enti sɛ wodi yie wɔ asase wei so na wo kra ni yie a wabrɛ gu asɛm paa na meka kyerɛ wo no wonya wiase bibia bi ɛdan kaa agyapadeɛ bia hwɛ ne wamɛka nkyerɛ m sɛ wowɔ ahotɔm deɛ ɔbɛtumi de ne nsa se ne boa ka so ɔwɔ ahotɔ ɛyɛ obi a ne kra wɔ nkwagyeɛ ɛmɛka nkyerɛ m sɛ wowɔ ahotɔm wowɔ haw kɛseɛ to ɔsɛnkafoɔ set anso bɛka sɛm bi akyerɛ yɛn dwobie chapter 6 verse 1 ɔsɛ ahonyadeɛ ne animonyam nso yɛ ahuhudeɛ wɔn sɛ deɛ ɔsɛ kaa no ahonyadeɛ ɛne animonyam ɛyɛ ahuhudeɛ o maborosan kɛseɛ na ahyia kyerɛ sika afam wɔn wɔ aborosan no akyi wɔ no kakraka no a yɛapɛnti no nyinaa yɛ me dea ne wabɔ bra wogye me so a mepɛ amen sɛ yɛ ahuhudeɛ o papa nanim wɔ nyam dɔteɛ na wokamfoɔ gyeme so amen ahonyadeɛ ɛne animonyam ɛyɛ ahuhudeɛ yɛ wɔse sɛ ɔsɛ bɔne bi wɔ ama hunu no wiaseɛ tiɛ ne yɛ bɔne kɛseɛ bi wɔ hɔ a Solomon so ɔho ne wiase na ɛdɔɔso nipa so obi a Nyankopɔn ama no ahonyadeɛ ɔno kora deɛ wɔamɔ mpaa ne ɔnyaayɛ o nyame no na de maa no adedodoɔ ne animonyam na deɛ yɛ nyame ama no ahonyadeɛ wɔma no adedodoɔ wode aseɛ wɔsa de animonyam a adeɛ bɛyi aka ne ho wɔma no ahonyadeɛ adedodoɔ na deɛ nakɔnɔ biara ma ɔne kra na adeɛ bia yɛ nakɔnɔ no ɛmɔ ne kra anaa mmɔ nipadua no nanso Onyankopɔn ma no hɔ kwae sɛ wɔne bi de kɔn de ɔbaa sɛmɛfo ɔbaa ɔsoma mo nkɔfra so masima me wode
What you say? That's right. What we go to life for man nine. No, you know about that catacroso. I'm on a car. Do power. Hey, obey to me. The end kono bia. A mono. What you say? I was say. What's the name? Yankopon man ho kwai se woni bi. Na so nyame sei. O man ho kwan. O man kwan. So woni bi. A woman say bibia o ho. You can request. But the rather so on my kwan. Ye mo na ni bi na die. Me ka se ma tro. Ya woni o ma bi o ho anka me kwase wu am tie yi. Ka mo ho kwan, but the rather ma me kwan. What you say? Anka mo ho kwan, but the rather block me. Ma kwai. Mo ko se me no bia. O ko se me no gini. But Amen. Ye di ohudi ani ayade. O wi aso wei aye huhudi ani ade a eya. Se obi wo oha. Obaka sam yo. What transfer so emma makomako 100 na wo ye. Na odi mfie pi. Wonya mfie be ahanu. Na ni mfie mu na doso. Ni mfie mu na mu doso. Na papa amen ne kra. So what transfer so wei so. No anya de pa. Amen nyame. Wa motre na ebra so nyankopon. Anante wa ni frem. Anyene ne kra nkwaje ho a. Na so ansie ni yi a. So wo ni ansie na wo rade dinu mu a. Pon ba yesene no. What you say? Why so nipa wo wiase na they are thinking about the money, cars, buildings. Amoni ya dadwene. Ento ma hia nkwada ma nu mienu me chele. Afi we dia wo say ye force wo. Don't go how. So they was making. Say to me make it because I'm not doing. It is also boys here. Run your sakawam. They're thinking about life, physical life, not spiritual life. They are thinking about your cancer fashion. So obenya car. Na gamabi. Them say fena you can say wamo sakawano ono so asobie. Anu wakoto Toyota Corolla you can say Camry. Anu otimu no wonu twie. Anu obi na twi no wo kira no. Anu busa sana ka ho ade o se menu edi o no okoto afa no ato. Na ho de waya no ho wa resi ni kola no. Ataka. Dem so wato bi da wa se na me first time ni. Che so otimu se wa ka na wato nti no kura no otimu se wo hu na kura op. So ta se. Enipa wa wi asno unnecessary things any agene ho ntoma when me say obeka obi dem no yo ba ni ntoma ni dwirigu enso obasa akoto bia beka ho this one who different style dwirigu enso ya pam foforo what you say yes ntoma ni dwirigu enso ya pam foforo ayi bia je so pam ayitoma sa me hwe nipa na me kra awira ho efrise onim de da bi beba onim se no na tere ahunya yam se makasem bi a tere mo pan ti e po bi a wo ye defo a obi a hon konkuru tinimu obi a wa Jesus Christ atinimu wona abetimi akasem ye defo amen ti asem ni obadwem na tie me tere me kasa de dodo e mi nipa adedodo mi nipa enti Matthew ne say 31 o senti monwendwene o se dan Matthew chapter 6 verse 30 say enti monwendwene mo kra ho se de na yebedi e dan yebedi ana se de na yebenom stop that thinking juni pa adwendwena no stop that thinking pa ya adwen de TV ase ya no anyina duane ho anyina tade ho dwene wo kra ho amen busa wo sai enti me free afria pia saka de me pem na me wu a ehwe na me kro
ɛna so me so ɛyɛ Awurade dia what you say ɛna so me ne Awurade wɔ affiliation. That's right. You need to think about your soul. What you say amen. Amen. There were many pastors almost the same adwene we asefo adwene no ɛno na ɔmo so dwene ɛno na you preaching ɛno na ɔmo so direct nipa kɔ ho. What you say was so nya mansion was so nya car as a Christian there was so bobra. What does you when I can't say something to know o Christian ni bia no I think heaven. What you say and to Paul etime kan edin session bo tia somebody opa ne ho achi was no man na ye ne mfaso no kane no Paul nim say e dan ye mfaso ka ye mfaso ajapadia ewiase pe no opabia ye mfaso into school or no a lawyer by profession into the certificate ye mfaso de Yes. babi obedru bia no otimi di nya adwuma ye. What you say people regard him okra ni monyam okra degree. So you say people regard Paul but we see Christ and we say send your man or no buni say papa no say sumna so ade sumna so ade obadoma ho tie me na no pai ayasem kakra ya na me ka kire wo ni bu shaw enti okra ya Awurade dia usori anopai waju baby adabi wo kra beko usori anopai wama wo kra aduane adi usori anopai waju Awurade ho onso afa book wama do kadi na wo bobo sapoma ye frɛ ayi anti rosache ye frɛ na che ono de ka 25 million ana ayi on the say brother kura di man ya se waye maduro mintimi kura mfrɛ no o de me ka 35 million achepa me pacho asare ayi Mr. Mo Mr. Mo the o sit down me pacho wa frɛ no me se me frɛ no nyumele me command 200 million o sa me command 200 million na agusu sa nti Mr. Mo ko na adan no so be sia wonchi okay sister fie ko bi nso on the friend no ono nso ba je mi oma no ya calculate afa ni ya calculate awie ne ka ne ye 89 million no busa ka no kora me samo ko a monyi bi ansa na mo aba sika na monyi half mama yate ai o na giri nyira ye sika business eno ko ei eni ba mo do na ka bi ba fa fon free aso ko Libya o ko pa di ai o ko se dia be obenye sika o ta se abrantie ababawa enti mibusa wo kra ya hwadia onyini so wo oni pa wu ya adia bia wo sakura mu bia no aye waste wa ka obi na betwi wa dan obi na bedam won ta de ye beche na manfo afa hye de won po asem kura be nanti unta adiem usiu na egu ho no obi de na be wuram but adia ya chafa Christ obi anye eno so no wa reject no Solomon sunusio abrabo born Solomon obesunusio o sunusio so wadin kwase asem o sankafo 218 o sui 218 wo sui Solomon sui do wakasai Akisa chapter 2 verse 18 was boni bo wa manu no wiase 218 no 218 was na bra me bi no wiase nyina afrom yo o hinu ya yam fichifuo wo ya moa 2 what you say o hinu ya o fish pond so de na nya guru just aduma wo ya no anya de ketwa ete sa himfo gu kumasi business pa himfo ne ya no ya nyine ya kra ho emu garam say o hinu ya no mu to garam say science ase ska you're thinking about the money. You don't think about the soul. On nine minutes obewu. On 9 minutes and a cry. Hey, Massa, maybe me too for. The way you know, our we yo.
ba kakra na koko na wo ye no a enu nti unim nyame no na obi na ate adi ote adi wa no bio okoji huska no abedi ono so bere so an okọ so just here nti Solomon say me bra no wi ase no afono me sembe jana wa ma do obedi machira ba. Solomon speak, the king of Judah, the king of Israel, he speak. Was me bra no wi ase afono me David and Kabi o be Solomon sui was me bra no wi ase afono me se me be jani ho ama nipa wo bedi machira ba na why no nim so be onya safo na so kwa Solomon enti na nim se me ba onya nsani oh na me nyansa da na me kwasia etwa se yesu nyansa obadwema hwehwe so hini o hwehwe Yesu Kristo hwehwe na tira kwan mama ye nya wiase ne mu nioma no ade we de ma drinka wo se me nya bi na me nyaaye masa stop that wiase ne mu nioma nti amanyum to foto nyum menyame afiri won kwan ama asofo afiri won stage what you hear wiase ne mu nioma wo ama asofo chese me hwa na me sere bebra dane actors film actors said ya baya obenye skanya ka atremu what you hear want me afa babu ntufo acting na adi betufo what you hear ebia dane jovia sikao into baba sabo naked na daja daso ni chano e na ba to screen so na wiase nyina no because we are actor mitofo sikani di obanya ho na okra sikani di obanya na okra misramu na no na me kasa asem wi obiti sele we mu omo pa asore omo pesikani moving what you say on pa asore minima sore ya jako okro. I'm not condemning them, but money is nothing. What do you say? So what do you acting not your own? What can I buy you? But this is a do but drama. Whenever you know, sign back and ye because she can't mean the part. What do you say? If you say, what do you know? Kakra. As far as I'm not against them, me poor my sempa. So baba krono there we acting here what you say but I want to advise you it's better for you to take Jesus Christ and we are seeing your man and some bonche kran kwaje amen be very careful kwakuma enunum ana ye kan say akrobotonom asampa na nika no chawa ne o ma keka ho you need to sit down and sense it busa say ana so acting to me obi oyo film actor what me wu say answer yes to do any the one nipa bia so be wuko na owu na ti atam wo baba you need to sit down and sense it mafa ne matrado do oyo so hini o enso so hini o jime so amepe amen amen abrantie ababawa me sraw what ama sore kro ne nya o fashion obi ko na me ko bi djuro won kwaje ho amen said you what dajima wadwuma nya dajima okra amen no patututu udimirika won say na men ka sam kiro wo di application ko commercial bank say o ko pa adwuma ye ana o ka to say amma no pa 6:30 now ho would do hot time by would do hot time by so traffic no would this one son wa ba asore no traffic ni mfiri wi ase ofi udu hotam dai mirika wo show no what you say mirika wo dio mirika ababawa abrantie media me so brebreo adane sebo na bo dane a awieye baba ade bi a wa hase no awieye you can die at any time na me to fo se osempakani me to fo se nyame somani me to fo se mo animra ho so amen mama yam po yase ne mo ni o manyira na yan hwehwe na wade Yesu Kristo tira conference wa tro se so nya wiase ni o manyira na wo hwere wo kra
That is the voice of Christ. Obey. Amen. Amen. A man, Charlie. He said, "Me, you wake up one. My water mass 16. 16. And I said, "Bama, the awesome mason." What do you mean, Massa. The sacred and some be about 1 man charge. Sa na the 2 continent US no asara betra guy mass 16. Mass 16. US crowd am near Brofono. A trick so now grow. Hey, Marco crab about next week. The can't catch the Obana and sir, the Oban in Tinadia Mena da Giamano. 20 years, yes, I knew maybe so by bombing. To compete with sorry about bingo. I'm sorry. That's sorry, dear, you could. Opa na adon. But some funny man ya go. How would you jai? I make crab in sum ya me ko say am ta kwa sorry. Jaja na wa sorry na wo ko me crab men tin jam. Because say wo na bala no den. Woni aja na sofungu. O so what dey jam. So na me kwa sorry men tin jam. Ada mati me ya petition no. Go da na wa na busum ya na no ba ko. Me dey na ye che o. Owo ensam kan di yin ho ano. Enya asem gitu o bi di boni o so hwe. What is it? Sure. Ha, me come what? For me we are seeing the chow. When you were done at 50 minutes no be na. You the chow but obra ya sama obedu. Fear one no bedu. Na be kokwa won sam mabio. Sama. Masa, me too many awon ya me na make me show nipa na nipa ya mobo. Media me ka o. Awie ni asem o. Awie ye. Nti media sa quotation we ye quotation o senti mo nhwehwe osoro himie. She shall saw him here. Amen. Amen. The kingdom of God in his righteousness. The kingdom. She said. So will be a boy researcher. Who will be she search that choir. She shall saw him here. Now she saw. When you saw him here now, she said, in a woman. You got that righteousness is talking about the Christ. Amen. Or saw him here Christianity. But research. Now the Christianity. Now call you Christ so much. She said, what you saw me pray? Amen. Amen. She said, yeah, Christopher, the Yamina Wuru. God's spirit and the Wuru Christians. Until you can't rule yourself. That's right. Me pacha what about say? Until Jesus in my direction to Christianity. Now when you be with them one what show no Christ a womb. Against Sakra we kokobona me bon so ba pa ho che firi wiase aho hia oni so obi to school man girlfriend agano oba no ho no odwene odwene ayare akwa jimi obi se na boyfriend agano anu ti no wa fa duro no anom no awu na san kwase awu awi wu no akopia he what you say bone na wo ye no ana ba ma so asakra wajai wo se na meto so ya mumu yode wo ti ase no shan ho akonfo na busuafo se ahwrade wo ti ase sa jimi ni wei wo wi ana ara wo jimi amana si awas janu mo nko bu nsam jim bisam yo ma akoso aho obiara wa ba sakonfo obenya nkwa ho obiara wa ba no maduro wi anya nkwa ho asampa na me katra wono osra hini abai media dawro na me guso. Amen. Wojeme so amepa amen. Amen. Dawro na wasankafo no ya nwe wasankafo no ya nwe fasima me 6 no wasina endorse ni paso wasi so obi wa na so di fie pi na se ni fie mu na endorse na papa amen papa yo tine na ebra amen kra nanso wansie ni na urade dirimu a se opon ba yesen wase ba bra tro wase otrini ni wu a otrini ni wu boy den yes a value so otrini ni wu a value. That's right. Jama so amen. Amen. Otrini ni wu boy den so what is here wase so bonofo de wa bonofo samo mpra wa ha anya denara be so otrini ni. That's right. Amen. Ni yana asiu ni say oko paradise no free paradise ako New Jerusalem. Amen. What you say? Enti ma wani ni so ye Kristo ni
mama yenya wiase dadwene ene hawo ne nto ho Satan ana pulutu ye Satan e paso ma yehunu se benya ahoto a just a wiase neoma na ma ahoto but it is never true. That is the knowledge of Satan. We're so clever, we're so fast. What you say? The baba wa mshaw. Ya ka defo a ene de won concrete ni mu. What you so amen. What the phone de wo Jesus. What the phone de actually de won kongumam. What the phone de wo down kwa amane kra. What the phone no. Na nyamu amanya sika na wanya no dodo. Wonya defo. Sika de wanya. Eno anso bekum. Ado be koseyem. E be lead you. To me hwe kuma se sikafo a e bia ware tre. Many jonjon okot. When you sika fa no so obewu. Odi opa jon okot on tra 120. One tra da. Okot me catch okot ntimi ni stroke mfiri wuso. So I say okot me see one tra. It would ya enti ya cha hwem. Wo ba kokora no okot no onhuri. Spirit ni huru sa wo ba kokora. What's ejimi spirit ni to ohunu say wo ba kokora urade me pese usuo nyansa ne hwehwe urade o hwehwe urade bank managers hwehwe urade amen empower juma nkotena club anyansa amfansa nye waduane hwehwe urade me nyamsom hu hia wo ye doctor o wanu aduane na wo pe adwuma na wo ya wo koba nyina no ye de obedi de obehye de obefra emfa nkwamere obia it make life it make sense and nothing because John the Baptist bas asisi one when you fie 30 years 6 months 30 years 6 months and we Christ kire 30 years 6 months and we Jesus kire was yesu nyam fie biasa na John the Baptist born asu John the Baptist nso kire 6 months so they say no yi yesu kire din ho dance born asu kan ho asem many party what I say into what the age of 30 years or 31 32 years ga na aboa ngoma ne fra no enti oni mu fare the nurse is from oni mu fare otona ne ne nuanom shampaboa shentade but the Christ who died into one you wiase the yesu so kan for no kan say wana ma wo ma basase so nyina no obia ne asase so a wo ye kase cha John the Baptist and you are kitwa bi wo so himam kra kase cha no obadema wutie ma no pai afutu na me de ma wo enchensi skawate enchensi wiase nti Paul say Paul as me de Paul de man no mani gire ho papa mani gire ho waka asem bi na na se ba waka no biribia me duru ho a na matwe break ti asem ni wose pana mpasa me free ha na me ni Kristo kota pana mpasa me free ha na me ni Kristo kota na mase ameti ni Kristo owo ya mfaso obadwema wutie me na ewiase nya wo de o ahwa ho wo de wanya ho de oba ho nkwaje wanya amen so ho adedo ho nyanyansa efirisa nya wo de wo ye nhwesuni o ka ya 20 naira power na ne de asai o hwa so kodu brebi ya ji afiri ne nsam se so sefom ne nam ne nyina pro akankase mfaso bia nim wontimi san sori fra ufuom ama kasa me de sesentinu ta me baje enti se ne wiase obaaya no ne bibia akosi wiase ne mu sika ne mu ajapade a obregu e kanfo Yesu ma o to aso 6 no Matthew 6 verse 34 no o se ntimo nyenjene ochena ho na ochena na abadwenjene no ho na dabiara mu no bone doso ma eda no because a bone for doso wa wiase so what ase nti bone value atreni fo sha what kind of chrono be je so onya na asem eni pa so de o pesca na be pade mi sim pesca hwehwe Kristo amen what you say no money conscious you Christ conscious and no money conscious your Holy Spirit conscious is better for your life yesu kete matter o se matter wo ha ho nyoma nyina ho ade ba ko pa na ye
na no na woni Maria fa no obi anyim firi ne nsam da mitufo anano pai wo Germany wo America wo Italy wo Belgium wo Poland wo Portugal wo Saudi Arabia wo Qatar tiniye ede adinti na wote what is your aim but adinti na wote what you say what you perpetually for silver and gold and materialism what's your shame what's your shame want to be to conquer Christ want to be to conquer Jesus want to conquer Sika we shame obiago adwuma na wo ye no wo de agero husidan wo be wuma wo ma antres no ma adam you know what to cabra what you say wo ma amre betue di tiasemiri men kase ayeso be sidan me obi na sidan na medam but I want to advise you ama wa come ni akire hwehwe urade ba bia wi asran bia no urade wo ho so wo yitilia search for God, search for Christ. Amen. Don't search for money, silvers and gold. No. Tell somebody, be our Canada, be our Britain, and none of me cassette or Sansani or Bajama, and will be a woman. But what do you? A dear and any power braya de cock. Wouldn't be down with the free yassi. Cowbuffo, Umratibrim, and Sana da Bonina idea by a back. Then fear because a minimum one jana do, and Sana Humatuana pie, and Sana Humana tea, and Sana your young boy jana at what trap. What I say? Obajama, when you papa call it down fear, not over Sababu, they be probably my daughter Sako do team. Papa, Mamma, Canada now, what you know, and you crow, Canada near heaven. Want to be for Canada, she can mad. Want to be for America, she can mad. And you know what Canada no ubenyabi but wunya ni nyina and stop thinking about this world, think about your soul. God bless you.